Mwakwa eba attention TV so ene anapa ewie na me ametie sa abre osonfo ba akopɛ ka eche ahofe a me fe ne sia na kyese bebi ewe fresika ba akua ntwua ena magye madwa sa abre a me de nsem bi egu akonso a etwa gu ogana mamu e de ba beso no ye nyina ye prophet cute bi oye cute ne ho afemo ai oye ye fe no Ogya Fire onu ni din no ye papa Ogya Fire so ye bra Ogya Fire so ye hu be ye mfa ne ngira so ye papa so ye bra nti ye papa Ogya Fire e dia betu dwa se mmemme o se ye mmema sebe mo sampa mkrofo sebe ayase no obepa mo cho se mo njai na mo sanka wo de be fa obi yire pa de anka wura agba wura ni ma agba wi a aka wa kotwemi ensa bi na wo de atwa wona enu de so bi a nche de nim sa na mo se obefa obi yire de anu odin na ye betie papa Ogya ba onu ankasa nanum chu na kwai se ntro bi na medi ye ntwan ho entie mra sese a intene ma mentufu no me pa ochew obi yire de ani bi nkodada me slow odi emma wo wi asem ni na odi ye sofo na ba kofo obi yire na dade ka me pa ochew sabi ma no susuma ka fa kofa sawe nyane ne nda because obi yire de hohoro safiri wo no ye fese dai ani oba waware shekawa enkonko yes ade ni bi da ene de metufo me pa chew the man so ntu omofo unim say ye kan emma ne bebre ne edi hintu di ato ne kwa asofo so mu ya no masan be go mani ma ase. Yes. So I'm the bamusu de bia. Oh. Who be out to say yes. Metumi aka ni pense asofo a omoye masem bebrebe no. 90% e mana na de omo hwehwe wo. Etu nim say asofo no ye masem. O titwi no me se metumi aka say asofo no ma menka say omoye o. Me se omo ye no. 90% nim say omo ye. Ti ye wo omo ye ene we me ma example me de customer asofo no mo a wo omo ye. Asofo ni ma omoye masem. Yes. 90% na e mana na de omo hwehwe wo omo. Esa. Oh me kan kura chiro. Mo akwa ba se o de bre twen me ya san ba be so akotie papa o say ye very critical se o be kwa kofa obi ira hwe se be na ya ase na da mo kofa na obu ani chi a okoye ne den eye foto no de tu meme nyina ne Ghana sofo nyina aya mayu anu so mesre mo tumbo ase na wo tie prophet Ogya ba o se ansa na sofo bi be ye bone no eye ye ma na ene ye de ye ho hyehyɛ oma omo so eye sa bone so ye be hwe se ye nyina be hwe ehu ya ye se ne ahenti nua be nam no so ba no ondie mesre mo somfo akua ntwua ena me de nsam wi ebedomo makram